Oh, Ofa. Ya jo. Me bo. Ofa. Ofa, odi. Ya konya kura si ho ama. Ofa na ho ye de. Odi kafra. So you kura na mabenya na o. Me shishi na. Kafra. So. Kafra. Kafra. Ade sa yin na Ofa. Na me go. Kafra. Kafra. Boadu. Dene do na wonante se. Ofa. You be koso ofia. Ofa, etete me. Ofa me da me na. Ofa, eneme bi a me ma me eye ofie ho no. Me twene ho me ntiase. Ofa, obeje de se me ma me oda na otiatia mo. Ewie o, anadwo o tiatia mo. Boy, wo kumi bibi yemi o be kono bisa na o si ekura ebi na na ha no. Mami. Andi ewu yi enya baako enya miyenu wa ye de bebre. Musementi na so. Sebe enyina ye panyin no. Ese mbebo o mane. Na wo bisa mama se de potin. Na ha no a o de bia na o tetem. Ewia na o tetem, anadu o tetem. Ibisa no so a onya sem papa bia nka nkire me. Ofa, miso metiti o. Me dase meni gusuwe ni. Eto bia ya na me se bibi po na ye no obekoso na oda ho wisi ehwenye no. Ofa, oni mama nkasa. Mesero na die hanu. Omo wa mane ni empra wo so pomasi bre. Se bibi na se ye de ne fa, ne de na fa. Se ya yesu no ya pedo dia aye no. Mesero. Matede waka no. Ehu ne me ya fa ho. Efri se ne wo so no daye no. Oni nim ne ewu hu no. Nti wo de okwa to wo ma me enkra se me hia no. Omra. Ofa, asem na da ho no nya asem a Ofa, ese eye ni manim ha ya o me de nka me no kra nka bia beka se ono mmebo anan. Nka wo ko bisa. Me sisi no. Me tia aduro bi. Me ti wo nyina ewe me pa. Enti wo de ka kire ne se me hia no omra wate. Ofa. Ti de wada o ma. Me nse o me ko. Na me so wo fa nko de ma. Ma me ntena se njojo me ho kakra. Ati. Se ebo ba. Ubenyina beto. Anhwe a wo de ekura bechen. Sa. Akon sa wo de wo ye brane. Me kura me nso kura na me ntumi. Na wo a wo ye brane sei de. Eni ejai e basa mo amososo no. Ejudwi na enframa so di so. Ebi wo ho afu. Ofa kafra, o ti Na de ma wo ye mo mati. adwo. Me de bako. Me de bako. Wait.
Na ho te sai. Nanu ma da ho ma me ho. Ti wani me ne menkasa. Na se ne wani bo manimu a wayi wani ato baabi so pani a wagya baabi mu yi. Nanu asem ni ntira. Nanu asem ni de hwe ya otie me. Sese ni me ba na somdwe mu. Wada roma. Unu anya a unu ya no. Eti hwe, enye de oni ene wose awo no nko. Ene ye ni nua. Me no ya ye nua firi tete. Wa wuti hwe wunim. Ana kache. Ha? Ana kache. Na hwe ho na ekasai. Ho na ti wani mu. Afie duro na kache. Aya me ana me ekasai na kan ya. Na se nipa sesa. Ana wunim. Wunim se nipa ti me sesa. Enti e ma na nya wonwanwa. Why? Mesro wada roma. Mesro. Mensa da mensa yem. Menkotodwe gu fom. Me say, ha na sama yi ha me. Esa me fa sika kokko yi. E ma me be. Enti mesrew. Wada roma. Ya di menim ne fa me kɔ wate. Fa me kɔ konfo ne ho. Na mensa sika kokko yi. Na menya mahoto. Me da menna. Unu anya unu anu no. Se ne metie bia fa me saa wate. Afie duro. Wana chichiri nyansa di tu chiri mu. Kane ne de na magimi se se. Ana kore. Sasa na opese wo ka no. Afie na we hunu nyansa. Ka nya chiche. Ka chimbi. Ka chimbi no metwa wa no. Me se wada ama. Fa me kokonfo ne ho. Na me nsan kasika kokko no. Wate. Na minya masumudwie. Aka amate. Tete ahunu nyansa. Ahunu nyansa kan ni de na chiche. Ni ya wuti sabi mpira dia cha wuti kimi fu akura de nanka mi hunu bi dache. Uhia bi firi ni pa no. Oba ni oba chibiri no. Oba chibiri no bo bo me ade ache na mi ntimi nsore. Akura no ya makakaduro no de wacha ame. Ena ma mi timi sore ye. Aka ni cha che. Ese we udi matemu ana. Tete de. Mini watam. Mini watam tete de ahunu nyansa. Enti se ahunu nyansa dia. Echecho me no obako. Nti aka ne saa ate se ananu ya adom ne se adefa bi chin ya okina no anopa hia me wo dua kachi ya nachi ame me wo nko na okuda utiri ya ukunu na nanka cheche wo ukunu na nka cheche wo na wo ono na ka cheche wo tucho o shawo me dia ka jai me go ja ba buru me bia o wo ja ba buru me bia ha onke kan ke kasa ni tin me buru wo no ati me ba me no akasa mo boko me no akasa boko ti de wasa ekokeka na o be cha ka me kacha bo wa twa me yam ade na ama me kan dia ha me yi ha utu ya wo keka se wonu me se dan waso dan wa to ba akoda ni wo fi a che aka nko wo mpie ma na ka obi twam nso ai ebe ni obi atwa mu ha che na me bo a nyo wo kunu nyo na ku no nti mo de me ya wo cha be ya cha ya bodom cha wo be ya cha na cha twino me no ba kwa cha obo ade na uso ba te sa woni mu bone fache wa hu na onyu bone fache ka akum wonu bone fache ka akum chikayo ebe ka we nta na mete fama kodai ka de ma na kuda aka nchamanfuo metu moro wonu mo baburo wa na de me ma ba fia wo ya tuna nanu ya adoma ya mi dia ka che na chenyenko yenko butim fi hono nkonko jo wa de mfama ate mesre kwai akwa o ba ya pebiribisho na mechecho wa mambi fiche cha ka ya mi di bi enye yi nto wo no di a we di no ba wa pebiri ayo cheche mi chichi afechi ya kwa ye dudu ko ma cheche o fam kakra che twira ansa echa esiwo no kura mi ntumi ntwa wa wusi we meme fa hwe machi anya sa anya ni asa mi chichi mi ntumi nko mate agam buone na we kura hwe no ankokumi antungura ni
Mame. Na. Mo si a oti mo sai. Se me no aduane. So mo si e bo se o beche kaka. Oh. Ube wi o so tie o ya na afezo no so ba be ya sem fofo. Na be ndey. Se chire boko. Boko. Me ko ofa ho. Ofa o sa ye me nana. O se me mfra o man no won komo. Ase. Na de dia asem na akoka kire na o se frɛ me ba. Ma kono se me kono ho de bia na o se no won komo nti me mfra o. Nti u ye aduane na unya kwan ya na wako. Se obi ni ma de komedia me sonkra me komo mu. Bodu, ofa won frɛ me sa. Edi asem na akoka kire no. Wo ka bibi nkyerɛ ofa ko ofa mfrɛ me. Ofa no nene na hini a wafrɛ me. Me nka hwe nkyerɛ no na de why bibi a wo zo ofa abeka na. Na fe de ni. Me na me call me ofa ho. E na o se me mfrɛ o mra. Na ono won komo. Ase bo wonti bi da. Bodu. Ma brɛ wo. Ma brɛ wo ne amanebo. Wo bobɔ obo amane sa no. Ma brɛ wo. Wate? Mame. Eye di yen. Edi asem an wakoka kire ofa se memra. Mame so bia wo yitimi ye mi hu. Da bia wadwene no. Wodwene si so. Se enyama boni nko na wodwene ho. Edi ene ma. Obi ni ma de ko ofa se ebra. Wato nsa afro se bra. Wo se makoka bibi. Ede na makoka. Na o eye den na o ko ya ofa ka kire o se ai frɛ me bra. Meje me so nkra se na o de mate. Wo kwa na ko nko so ayewa. Menya ho ameko. Nti o de ye ntem no na. Wi ama we pe bi edi. Wana wo de ho ne wo ofre wo so a se me na makoka. De na makoka. No ke kansam. Akoto ato akire na bi. Ama me konkom na dan na me konim. Me ya dai. Mama konkom. Me ma de ma konkom. Me ma konkom na me yem. Wo ya patu pre. Nkwano so ne nya kokko amini. Nkwana ya na ni ye ho ya dodo. Me de ja won to ato anu o. Wate enya wo yire ne me. Mami. Daddy. We ko baby aba. Uko baby he. We chuko akotua bi. We chuko akotua mu abi aba. Na mami ubetu kwa na wankra na. Ti mama metu anka uko. Eba mfumoto. Eba mfumoto nti odi mama nko memra. Ene ka baby a wo kwa kire me. Ajai. Me na me jome hu na me se mi to me kwai. Wo yire ne me. Ana o ka cha me kwan me manu aduane ma ani. O be da kom. Eno checho ajai. Ha? Mami. Hey, ni achiu. Nasere wesi aye kuchira hoko he. Ngi nsuruma no wanwe ye kura. Ni bia kwa koche ni kwani wako ye ni bibi. Mini na chi wo hu siro sitia me. Bisa no me bisa na say wo kwan won so won ka. Kodi na chi akwan. Kipa woko ba bia ba na de ni wa fa ni ma bebrebe sei. Akuya. Mana moto ni du ma mentente ni hwe ba bi kura hoko he. Serew. Chinanko. Asembe akren. Ma me do ba bi o ya nwa sempa. Zini wa ya homete pa o. Eda ka ma me ni dia ka be di na chi o. Na no mani ni nokure ni. Me be so menti bi ndi na chi. Wo se mami ndi na chi wa ante. Se ani de kasa. Ono wa aka ne de. No so wa yo de. Se wa hu. Ono no wa bi na no aka se mani na chi. No so wa yo de no so wa di ni ntente. Na ma me ba bi na ti fi adu ono ko a odo otu kona wa fa kotoku asere ne kona wo odo otu kona. Ni papa ni. Hey.
Ala fu. Rawe. Neba. Ahoma na yi me. Oh, utiri mu yodo. Ukura me ya bada wakura. Utimi ko kakra. Na me ade me ria. Ah? Enya banana me ba. Afun sha wo wanu mu ahu. Ah. Na ade me ria. Ahoma na yi me. Ah, utiri mu yodo. Ukura me ya bada wa me fu apu mu kura mpo. Utimi ko kakra. Na wo hu odin. Ko ba biekum yenu a. O se ma ti ato. Uko biekum yenu a. To me mpabu akachiri. Eno se chodi ya ba mu. Na ade me ria. Enya banana me ba. Wo sa kan fun atire mu ahu. Ah. Me we ya cha me de pume be genki wa mu. Ya bodom. Ha ye nwura mu o. Ana o ye fi wo ho. Ah? Ya bodom. We will have me ho cha. Wo ba me anu ma chan. Aha. Wo ba me. No ma chan nya ka je che tu cha ma se. Aha. Baby we dru ha no wo be den no wasan. Ani ya ubu odu a, kene won cha wa me ke hade. Na de me metene wo mensa wo so. So say mensa hye wanum. Ah. Nti no de abasa. Afia. Ani se dia we chenna. Dabi do wi aya kula. Dabi ha ya tena ase age ya homen. Na kutuwa bi wadi. Ampa o. Wa. Ampa ma hu ha. Papa pempe ni tutu ni. Ampa. Oh, ani anche ye be dudu. Ah, bodom ampa ma hu. Ye nyira yo. Dabi ya nyira. Nana no. Me animu na mo fa yenko. Ah, bodom na kwa na nya hade ya. Dabi. Come on. You're happy. Mami. Mami. Now who shall me fro. Ma. No mami no call. One gram ya walk. Nah. Okay. Okay, kala. Akwa, achaje. Ayayo dami. Ekwa be na ya yira. Ah. Wo ko ti are. Me sre wo ye boko na atehwe me ntimi ma wo so. Wati. Ekwa na ya yira wo de ekwa no. Na ekwa na nya no aso na enam yi. Ha? Ya yira. Ya bodom. Ya yira sen. Ya yira. Ah. Na ekwa na nya no ne anan. Ya yira na ekwa na we. Wono ya yira. Wono am ya yira. Me dem aye den. Achechele ni se. Eduru no ha. Ekwa ba bi ekunu anya da. Bi se we se. Yamfa kwa aye no so. O che da. Kin tatia. Yamfa. Onti ya yira. Ya bodom. Onti ya yira. Ya bodom. Ekwa na ekwan yenye no aso ne ye nam a ye be ya yira wo hefa. Ekwa na no ane ha. Ha? Anya da bi de ni. Nti yamfa ha wa. Ah, ya bodom wo nante ye ya o. Wo nante ye ya papa. Odi akura ma bi do mpo. Ni obi afa ma sha kiri. Ah, wa na be fo sha kire wo. Anya wo. Me. Wo yi ya sa amesan.
Wo ye cha me san. Deɛ waduru ha yi. Baabi a wabɛduru wo bɛsan. Na ma beda no e. Ha? Wabere na deɛ ne yɛkɔ yɛnuru yɛ wo se mabere. Ah. Uta bilu mi shaki de nanka. Ye duru. Ayi kuda eke kwantini fa kuda na ati ni ananka ya biya. Ya bodo mi ntimi ntabire wo nhya kyire. Mesra wo nti wo de yɛ nkɔ. Onye me nkɔ bi. Onye me nkɔ bi. Wo nkɔ bi. Ma beda. Na wo nkɔ bi me nwura mu bedam. Ah? Ma beda no chocho e. Eno chocho so obaya me dai. Ya bodom. Ya bodom. Wo di achene. Esre so dua kokose de adua. Oja nhye me anka me ne odupon pe o. Wate? Ya bodom. Se susu jojo me. Ka na wo ka kire. Na me nka sa nkyere wo sen. Wo jojo me sa adan. Kina se utimi to kwai abra o nka. Kisa. What? Okay. How to say? Boko wona kame be yo. Suka kame ba oho. Suka ba me. Ni suka me ko afuma ko fa me sekan oho. Okay. What? Ubeje de se. E mame. Etukwa wa bra won kame. Mo me tukwa wa nkra. E mame ho be bi wo fa. Me so mame tukwan yo. Ha. Okoda ben. Okonra. Enra. Hai. Me so enra ho ma china mame ko e. Okay, ujidi. Ah. So mame so etukwa nra. Enra ho ma china no so ko e. Ofrefie. Oso wa nkra. Wan kra me, mbisa kwa wan kafe ankyere me. Wan kra me. Na oso wo e. Me ko afuma ko fa sekan yo ho aba. Mate, odi cobra. Di metren. Why? Mate. Metren. Me kwa be Ai, cobra mencho. Why? Mate. Asimudi etwema so pa o. Enti ne beba ebe mame mame. Ene mame ya potom. Etukai. Da krono a wa bra manka obia. Edi potin pa na ekoso. No. Bibi koso na minimu ana. Kina me honi sei, Bodu. Asem we dia me gidi se. Bibi wo ho. Na me Bodu minim. Bibi potin bi wo ho. A omo mienu. Eye anaso omo koye wa bra me minim.